Tepamanhene bosom kese ahyanso de kese a wohu ewo ne ma won se anasa na body e different se omamma ochemma eno nti na ahyanso de bi ayete se edwono fita a eda enipa no maso ebi dida wo nsan ho ene wonom na ho a hu ya no hu se ampa Tepamanhene nsan no adwuma ne bi enie enne sa bosom kese ni wura woda no no som no a ye na Adusei akere Ampim ono ni mfinhia aduonu num a wobetena akonnwan so no wadie no ane ye hye se ebubu nkonta ne akuachi ne akwhwe a wafia pema ankro aduokro enkro no mu ebra santen ne otu okruwie ne okrawie ne obrawie nwoma so ebefa banwa ya santen akonnwa no ne nsam a neto so mienu a wotena banwa so a wodi ye no Tepamanhene akonnwa eka ho eno ne nei ne mfinhia aduonu num yi wo hye fa ne kokroko na wato nsade afra ne ntia dwotwo Amanhene abrempon wo mu nyina be hye na nimonyam no aye enam so amenya Nyansapo ya bedru ha etu dia ne se obobo moden na wa subscribe no share no like na fe odu afide ndi ato anu and then ye wo so hu ne wo se wutie ye wo so hwe bia no ne betwa hu fonyi na ye de akyerem midi ene ye busu apani wo so adi o mi ye nwura mu na fe enne ensam no wontra ha ene hu abapasam no ye fa ntodwa e fa mamo ye ba mu nyina mu Abusia baby aye we eye Tepamanhene na himfie so we said we siesie ahimfie ya no kwasem ni efe akono yie pa mfinhie duonu enum ni a wo betena ase no enhyehye ne nsa no nwuma bia waye no no same so we said ye ekona afi ene ye besoa Omanhene ankasa na amamna ne amane esefata no no enya ne ntese ye de ndekwa akutwa kurum na yakwa kofa kontonkwa na ye runabout e wo ho no no eho ansan ye de enya kyeremu ewo Atwenewa Stadium agoprama ene dwumadie ne eba so
da bia se de enim Manhene no yaka oba santememu anoma ayemfa wonu akwanya no mu yefufuo anase titiri wo mu akwanya mu yefufuo empo ebra santene ni abra watena so no eye Tepamanhene baako eno no ene saa na ehu no se wohwa ene de nana ayesika wa mu fufuo de enso ne benchi ye ne de ensensan emamu chinye fufuo fita a efeeling kan wa bia nimu ahosuo bia nimu ena mu se yasoso de asi ne so yi na eno ena da bia no oyo no na tro de atregum se wansi waso a untimi mu man eno so ne atro de amamu se watro ne kama nana Adusei akyerewa Ampim a otoso emienu nana no ena yaso na yede ni kwin enkakra yede ni fra himfia se de medical aka no tie sikwa so na ba bia bia ni kira ne de ebekwa akotwa kontonkra na no ana yi nkeche kakra ewa apaka mu se de ye kwa muhu ya enkakra na afei yede na kɔ ede akwa koduru agoprama no so ne bere de na na ekwa die ene na kakra yenim efa Tepaman ho ene asanteman ene sikadwa wosom no yemfa entudwa afei yenko kakra ere ya yede nana ebedru ye ka Tepaman a esom sikadwa preko pe ehye asantema ase a wosom de otu okuwie okrare ene brare nwoma so na de ama Tepa aye Tepa na Tepa din ntimi mpa asantemu na Tepa yentimi ntwa asante abakwasema epa Tepa afri mu ene bosom kase a ye friend se baane bosom kase eno nti ebinum twa ntia kan pre se dana Adusei atwewa Ampim otumfo bosom panyini ewa asantemema enya asempetwa emine bi bai abakwasema ekura nyansapo ekire ni se awon kwaye aduana be ma yompo no na adehye abusua ye yokuo nya bi ba na ye bosom kase senkom ema nana afia kobi ampa onya ababanyi eno ene firi obesi nne no sabia ko to santen ni mfa bosom kase friends ba na emfa ni agro ni mra ne abinum de bono ene se omamma ochamma enu nti se wunu ba ne ba bia ahyenso de wono mu ama ne danso eye edwunu fita pa na edane mu maso ana eda wonu ti wo mapampem ebinum da wono na ho ebinum da wo mo nsa ho a ne nyina ya ahyenso de a ekire bosom ba ne sabe na do ye ne batan ya wo ya ochamma keke eno ana ama firi tetentire di besi nne ye ka Tepa na wo Tepa ba ne a na wo se obo mu na ma omuso na de ani de ne ebu asefata edema no eno ne nam so ma asantene ade satumi ma no za ono ne woni fi ne woni nkeka wa bia eno nti wotimi ye fufuo abre bia opeso yo bia ompo ono santene watana se de besi nne aya ahyenso de tuba santene ma no ma eye Tepa aguna eyi obiri konfo no chi ni kromo a wono nso aguna na nanom akonafo etimi ye fufuo wo wo obiri konfo no chi eye fufuo onu firi won mo a ansa na edu ba bia sumankwa enso etimi ye eno nti atitru ne ani ntina ntimi ye fufuo no wo mo na me de wo mo nsam ede atodwa e wo ha no sabia ko nto ebia na otwea brane nanan media na fo mu di ja ede ebaye eso ja kane na abusua nkan ni nyina da wo mo ansa no mo nsa ko wo ma no nanan media na abusua mu ena ye nana Adusei atwewa Ampim ofre eno nti na jese Tepa akonwa no adehia wo mu fri adua na abusua no mu no wo no ena onu mu dibie ema ne yeye nana piao enti abakwasem kakra fa ho ene se de atwodwa ye de nana eko enkakra kakuma bi na se yeduru agoprama na imedine eba so no
Abusia yana na Adusei Atwenewa Ampim atena na pakemu aba bidrewi afei ena oba danso ewo na fomina tibire kese no futabra ba manzanya enuma no sabe sadi asante kano ansa na bemma bia benya baabi pa agina no na wo ba wode afutupa ene adwempa ne yakomakro ene wodo edita na chi na aba Tepamem na nne ye kana na Adusei Atwenewa Ampim imfinshi aduonu nu wadi na ye fe na ye akono ne mpuntudwuma ebuso ewo Tepamem hadia ene ne de na asel bi bema nana agiwa apemu ono ye Tepamanhene ono enwa yiniti a afei ene ono so ti ne sekom ayemfotena pakam wahima etena sekomu a nana agiwa apemu atena ne sekom kama ono so ede aba be pie dwumadi ase nana Appiah Yaba abedre wie sade ye kan ebre kono ano buntunyuma nana ye di betu dwa na sese die oman na woba no de no nyamo ebetai na Adusei Atwenewa Ampim ene mfinshi aduonu num wadi amana ye fe no nana kwakukwam eye manfoman ehene wono ena wayiniti a woba enye asemketo akrei na ebe de ne adibi efam ne de amamu a woba na Tepa Training Nursing College ewa hanom ansana na Adusei Atwenewa Ampim ebaye woba de odisi na nuso bie ne se ene no nya biaye betete akyerɛkyerɛfo nso eno nso na bo foto ebodwa ema wo hyase bo foto de tumu a ene eno nso ha agoprama ye di so agro yi ebere di ka ebusu apanyi mi mani kutwa wisi ammi no santamo ebaaya no bo foto na ye de aye teachers training no na ye mfuturo a kyese na fasuo bia ni ho ene na ye na agoprama prekope a kyese ensensane bibia wo so a wato fasuo e de afa ho a ehye nkran na ba ye ene custom for won manya wo office wa ha adesuamu apomuden de yenka empuntudwuma na Adusei Atwenewa Ampim a woto so bienu aye e de amatepaman no amatepaman fo bia etuche e de manoa wonmo ensi ne fom ekura e wa hase abusiafo kentampo Manhene ena wayiniti a wo bei kentampo Manhene aye amana ye fe so hwe maba edinanim na wo nso amamre ne amane wo mo de agufom wo mu huja etubu kobonkum etuko nifa efe yie pa nana fanyima wono eye kentampo Manhene wono ena wayiniti a wone ne dom wo modu dwabo yase a enne Appiah Ebenezer
you cry, I am ready. And you cry one no, you cry for Yamame, Deputy Attorney General. Abusia or Manhene for Frau no so unity now ba sadia asante kotoko no ense group tipen enti enne wonu nua Manhene ene divisi aduonu num eka woto onantia na aka woto enti enne no mu nyina ede wodo abeboto mu enne enipa wonu so unity ayo Manhene a wo bei eye bompata e Manhene ambassador Ifa Apenten wono ena wa unity a na nanso na tena konwa ne dom wo free bompata Omodi womani abechirimu sade kana ya na nanom ye mane ye fese ya na nsentofo nso ani age ho bompata Manhene eye Amanhene a wonmo asante mantam a wonmo hye wonmo ho nso dada wonmo badwumadi ase a womre abusua ani emfa ye ni enchiremu e sa wore asante sade asi ato na eba no onsi achichiri duku fitaa bi na obi beka sen haban ani niema bebre ehyemu na so kwabrane nu ohim suidia ani ne ye obarima ukodufo ba kwa no wa asante mantam a okandi nuanom baanu hu aduma kase ene adwoso won de wo kra eto wo ba afode de ma asante de ne ho de firi denkyira ensamu wan na me kan ye me ka kumawu Manhene twenemu akodua nsia na mu barima safo twenemu akodua okodufo barima wonsinso mu ansa no ahamo oniadimfo a wo fatuo tutuo de kum natamfo ma natamfo ekoda enne wono ena wasi etwemu a ofiri kumawu ton an wode nani eba abechiremu kumawu ani asante de sabia kroto ade saba fan ani fomu a emu abakwasem ani mu nchiremu de enye ne ene yebeka nana pia ye mu akwa aba
Abusia Manson Kwanta Manhema ena wayinitia wobe nana nyako abrasika otoso emiensa sika ne redie eni ne din ese nana ena ekukura krakra free Manson Kwanta ton a ono so de nanim nyam abeta eche ma remfi za oba asante mem hanom de a amanhema no oye babunu kura nimfie ewo fom a enye asemketwa nana ye mo akwaba Abusia sa wo hwe amanhema hofefo tuntum kokko be no omo yi omuti a omo be ya eye ye ne ankasa Kenya se hema na afi yamfo emaremfi wo munyina ye manhema wono mo esum sikedwa wo mo so de omo anonyam ebeta wo munya Tepamanhene echi nananom ye mo akwaba Abusia fo de wayi ni ti a wo be so eye Essumegya Manhene ebia na piesie ebia na wotwe abrade ono ena wayiniti a wobe nana ochikusi ntrama wotoso mienu abebio kakra mede famu na wohu wo awuhu ye na wonte da no ye ka Essumegya ne asanteman so atete ni abakwasam kiremu pa ho ana asante pie firi ya ye ba ye besinne yawa esikwa ye babu na esiwa ye mfa se kan enkan mu da nana ochikusi ntrama aduane piesie no ananom aduane fo wono mo kɔ bansa na busuanka ye nya bibia die nana ye mo akwaba
abusiafo techre hini ena ayini ti a ono so bei e ma refi sa techre ayu otumfo ebre mpon a okukuru no krakra no chechire a wode bebo odiote okuru no krawe ene brare enwuma so doctor ena one ne dom ayini ti nana yemo akwa aba enche ena nanso edi ni fisia na e wo techre a oso ni kokuru enei wode nanu nyam abeta Tepamanhene so echi
Abusia Jumedie say entimi emma so abra sabe de oti okrowi okrawe no obrawe ngoma so opemso tumfo say tutu asante mera oma asiebi na sabe ekusabe ekro to sade asante ka no otwe enkodwa kra ne ngoma kɔ aboa wansa ni hwe nso oposa ne nsam ene yewura otumfo say tutu ne nyuma dɔso na asante se wumfo dɔso nso a wo ye ni nyina enu nti afei ana wɔhene ankasa aba bedru na wɔhene baaya na musini eye nsuta Manhene nana asamoa Gyamfi Sekyere okotre ahene ono ana eneye opemso tuno se wo mena no besi na nem na are santra ato a ebe ya mane nya nwanwa sansa santene se otubofo se wonko no nkosi na nem obibia mu a nipa no kote se santene tinene yo ni dwumadie ne bibia okodie bia no age se santene pepepe enu ntine ne wo se santene di ka ato a sabia gronto nsuta Manhene bemma nwofefo ikontwitwaye te se drobenye otena paka mu onu ohim so na wo baba besini wura anan nana asamoa Gyamfi Sekyere okotre ahene nana yemo akwaba mo eniyo Yesra Ishra Amamu. Didi Mufonso Ekamubi. Nana Odufofa. Tepamanhene Asiana Mumira. Ampim so na musini ensesa watrase aburo. Danhiribi. Ani ti esra mo a mama ye keka ye wo na ehia ma ko wano be ye. Yo, ya tuwa di mediano so. Afei na mame ko sabrono Manhene. Na sibra kofi asante mensa. Abaya wasi okita nesa menesika isidi Appiah kanele tegeno. Aya pipi edo. Ana Adusei chwe wapi wana Roma. Sabrono Manhene se fata bosia na fashira wano. Nana machami wa ura panso. Nana Adusei Atwenewa.
Kenya say number 2 Mahima Twaso. Adujama Hima Twaso. Tepa Kontima. Yo, Nana Tepamanhene ba Sudi Mubi. Ohima Nyankwada. Tepa Nkoswahima. Ono Sudi so. Nana no. Yes, Renya Pamamu. Say, Professor Nana Adusei Atwenewa Ampim. Adria Frem. Orintim Prakona na wadi gentia kwa padia sumu. Nana Tepamanhene. Wanyini Nyansapo. Odoman koma bwadie. Wabawuti brekese. Professor Nana Adusei Atwenewa Ampim. Sena ye wumfrinshia duonunuma. Na yasipitira wamene yanka mayen. Asre wedua sebuo bako. Adia chira Tepamanhene chinchinu kwa benyina. Wase Tepamanhene. Asante mai. Ghana mai sientia. Ahinie yanto. Ahinie yansra, ahinie yanfem. Ahinie yemonitunsuom. Ahinie yifrititio. Ahinie yifritete wadomankoma. Tepamanhene. Professor Nana Adusei Atwenewa Ampim. Kunemom. Wowaku kodro. Odomankoma chiridiam pombasa kwami yadom. Wototurobonsua wotonsua beria. Wotutia sekanko. Weshiraw. And naya wumfrinshia duonunum. Tepamanhene Nana Adusei Atwenewa Ampim. Kwa debia wurefia nkama batafo didadebo. Ateka kire wunu ka kire nyansani a wo ma bato. Srebua si chinya nkumedu katawra wo redademo no. Nana Tepamanhene. Oni monyamfo a wodi mpuntuo. Enkoso abra Tepamanhene. Meduru na Tepamanhene ma. Wo mutia menaso. Nana omose mense wo se. Senshrebi weni muni echira. Wunkuto na yamfama. Dansu wa wumfefuomo. Wana wonsasua weden. Nana Tepamanhene. Ejumawura. Impuntu nyumawura. Ene. Wama yatsi yajini pise. Nana no munyamfum swada biarada. Se wonka wontribomo. Eyi woma Tepakrodie. Tepamase. Nana yamfanye na yashia wasaso. Wachiribindi yaku wa mirikisiano mayadia dareboja watata. Professor Nana Adusei Atwenewa Ampim. Wana wutia babe. Adomankoma boadiano. Yase Adriana chia bradinya nkompasechi. Odie jema panchireni omansuo. Jebina na wobobi dianka yetirato. Adriana fuasebie brusebie kronto. Yenshia mankese ne tetramentu nieni kasubom. Nana Tepamanhene. Professor Nana Adusei Atwenewa Ampim. Ene wana womame. Ohema ejewa kodie. Okodie bresiama wotiane nsemmoja bumbo. Ohema bapa teti akokonam na petieso. Ohema ne huefe. Yesane mranese. Oba ni tite ja seta fraboto ne hune sana nim to sadorobe na no fafati se ko jan homa. Si agum ye fita se suchirama na ne konwa tita sa denkum ne srachi anhoma. Tepamanhene Nana Adusei Atwenewa Ampim. Wana yedi wajina kasampre be poso atobo ponto penkrama obopon wada na sokroso. Mama nsanya chi akuma dudadie. Wana yama wasaya watumi dia boda dia so. Yama wokoto kuro watumi dia bo nkwanya ma yatene de. Wama yawnu ne se. We bema. Wama yawnu ne se. Enya bema ne bema. Bema ne nia wokotie bese. Wadroma nkuma
aduonunum yisafata wododo. Tepamanhene. Wana waya mpuntu bebre. Ena yetaya ni shebenkum. Esha nifa. Tepamanhene. Wama wukro ayakrabeshe. Se yasha marketa wusisi. Se enade. Mpuntu awodu awaha. Waya mpuntu ama yedru tepa SHSA. Wudin waha. Nursing trainee. Nana dawabem. Ena wunti. Yenya barracks army. Ena wunti. Yenya immigration office watepaha. Ena Tepamanhene Nyansapo. Ena wunti. Yenya STEM University. Nana yemfanye na yenya wasaso. Nana yashebenkum. Yashenifa. Tepamanhene nana Adusei Atwenewa Ampim. We dance wa dance wa wonfefomo. Kokro betie. Yesa wo bapa wo mpuntu o manyaye. Tepamanhene nana Adusei Atwenewa Ampim. Se na Tepamanhene o mo se yaku. Se nana Adusei Atwenewa Ampim se inkruma ye bedia urusie wo nkwa mu ne ye nimdia nchena ka akire ye. Apamboamoa ye hwade mu ada na yabo. Tepamanhene na ye mampam opam ne man. Onya mamofo. Tepamanhene wona Nyansapo woso. Amade wase ne wose. Wo nyansa ni tena wanim. Epa futuo ni nyansa. Nana Tepamanhene. Ene ye nya wusomie miensa. Enka Ghana fa ne ntoma pefra. Tepamanhene nana Adusei Atwenewa Ampim. Infrenchia aduonunum yisafata wododo. Yase chiredua mpambasa kwa me ya domo nshira. Odoma nkoma nyankopon enshira. Tepamanhene ena wahye tepa produa ni monyam. Ahye wotumfo. Wopem so na asa tutuwa babio. Krobia ye fra nwoma mpasa chikotoko. Kotoko edua mpofo enchi kotoko ye dinechi ye misa wawia propra kokro kwa obranini akon. Wachanko chamba chankwa ya China nsani ya diakon. Tepamanhene nana Adusei. Enyam fom swada. Esa ya Tepamanhene. Nana wunim nyansa. Nana wanim onyam. Entrowa. Wansi doma. Ejantumi nhuri. Tepamanhene. Wama yaunu nse. Esuno dawuro. Ena suna kunkuna dawuro. Nana ma Appiah. Nana Tepamanhene. Yase yadie. Yemfa yensa benkum nkyira ye fie kwan. Frisa ye wonhene ni monyamfo. Ye wonhene ade afa ye ne fe. Ye wonhene wade mpuntu abrayen. Nana sasada bi wo ho a yese nana wuti abobel. Obemfo professor mu a ni monyamfo wa ni monyam nyira bedwam. Okwanta bi sa nyansa bi sa. Wo kire bi ndi akon. Okokro kwakukodurufo. Bema mu bema. Nana mo Appiah. Nana money yo. That's your crew. That's your song. That's your nyama. Essumegya masi. Zia. Bini apani nana kuma uhene. Nana Manhene ni apani nana kuma Manhene. Aduana PC nana Essumegya Manhene. Zia. Aduana PC nana Essumegya Manhene. Bini nana bompata Manhene. Zia. Nana Manhene ni bompata Manhene. Nana Dedamu Manhene. Zia. Nana Dedamu Manhene. Utufo Dedam. Otimbre ngoma so asante mawura. Otumfo asinamu. Ne jina Tepamanhene de asida kese ma otumfo. Zia. Nana Manhene se ene ojina Tepamanhene mu ade asida ma obo ade awura otumfo nyankopon. Ya da yewura otikokoso Tepamanhene afa konya sene adanase. Zia. Nana Manhene se afa konya we susu ada asante mawura otikokoso otumfo se tu otumfo mienu. Na daroma enene Oma meti baby a meti. Zia. Na da Roma na na Oma na Roma meti baby a wotie. Na fie dunu ma media ya sante na da Roma na meti Zia. Fie dunu ma wodi na sante hene oka ho na wodi san fie dunu. Eno credit say obi a betra akonya so a. Zia. Obi a eso bu akonta kyerɛw. Obi a so betra akonya so a na dum na bia o so bu akonta kyerɛ omanfo. Until never 25 years. Zia.
me penny for years, and me be contact me Rasante, and near Santaman, Tepamanhene. Yeah, I Ghana man. yeah, man, saying, yeah, I don't know my word, ye. We are not going to say, and now Babu, Nakunta, Appiah, or Tepa Tepa Crodier, Asanteman, and it Ghana Muna, and be a sort of Tepa. Say, you rather or dear Kunyan man, cement transfer, met me a bois, Amatepa, a concan. Yeah, what you propose so Adama, or dear Kunyama, you way, what you know, Amanet, Tepa, a concan. Adaroma. If you do me, man for bomb chido, Yabuame, Yabuama, Tepa baby, and never know. Pay for and here I don't know, what you propose so Adama. Matapafo anya kwanya abuano amakane baby anata patiano ene antisabiem ya paja firo ekọ baby fufuro we nyina ye dwumadie bia na me didi ahye Rasante hina ni monyam we nyina ye dwumadie na Tepamanhene edidi ahye Sante hina ani monyam na ye di ahye Tepamanhene ni monyam na sanso ye di ahye Tepa ani monyam ye di ahye Asanteman ni monyam ye so di ahye Asanteman ani monyam ama obia so betra konwa so a wo hu se eye se utimi ye impuntuo di shenkumfo ni monyam sai na be ma obia se wo betra konwa so na ye onka ye se etase wo ye impuntuo e de shenkuro ani monyam say ye bibi na dachi ni ho enchirima de akaye say ye bibi na sadachi ni ho na enchirima ade akaye eno ne botaya nti ye de obi tira konwa so se bra ne be hwe cross mai eno ne botaya ye de obi tira cross so ye de sina no se bra na be hwe cross mai enya ahini enko ne ntumafra ya ahini enko ane ntumafra ahini ni se obadwuna wamanfo ho ahini ni se obadwuna wamanfo ho omo sukuu sem hospital sem hospital sem omunyumayem na oboa ma okro eye nkoso a wo no wo na hye wani munyam so oboa ma okro eye nkoso a wo wa henkoro na hye wani munyam me fa akonya so no data Tepamanhene so asepa na man so me fa sa akonya so no data Tepamanhene so asepa the local council for so ase of churches eye asorin kabom ko e woni mpa ni kuro mu ha no odo mu nyina ase na planning committee for so mada o mase abadwaku a ye kan hu bom di share adwumadie so wona se da kase pa ama wo sanse na mo so na ne dey yeduru baabi a yeduru na mo so ana ne dey yeduru baabi a yeduru Mira sinamu nana Tepamanhene. Otu kwa so asinamu nana Tepamanhene. Ene day 25 years ye disi ye ni so se ye pese ye pesika ne ye baabi a ye be frɛ ho se event center ana baabi a ye betima ye nhyiamu. Yana na man si wona na man fo hia ye ka etipam ho no. Na ase ye Tepa program ha duma na ye die ye kabia. Ye de be ye event center bro kasem baabi a si apesi edi dwumadie bia na esekura ni monyama na manza nyina ho bayi harwansa bia wa na ye yes adwumadie no eno ne edi ye ni so Ene ne botaye si ani so ne botaye si ani so mesrama manfo na man yo besana manfo ene panyufo etu nsafra omo ni panyufo etu nsafra wo se omumu aye no omumu na se de be ya ibitima ye dwumadie a esi ene na man ni si kwanta dia fi edi sikana ya ni sada ni saye woni ne hima na manfo bibia edi sikana ya mo etu nsafra mo no mo Tepa na ye be yenso de ahye Tepamanhene na ye be yeso edi ahye animunyam na yenso de ahye Rasante hene so na yeso de ahye ote brawira kran mo ma so Asante mawura animunyam nanadom fa akonya so na me nuan mo mpanyimfo Amanhene a ba ye gina me de aseda kese ama o na man so me fa sa akonya so na nuan mpanyimfo Amanhene ba ye gina wa de aseda fi otu fo ye popo wo edi ama mo nyina nanadom Amanhene nyina da Amanhene nyina da me da o mase so da mo nyina mase Tepafo nyina Asanteman obi oba adwabo bia aseda kese nam de ma o Amanhene sa Asanteman obi biara oba adwabo yasidia aseda kese no de ma no ni dia force me da mase Nyansapo fo ye wura so won kan wonyam mo da mase mon mama dwuma dia ye fesi mo na mama dwuma dia ya fra ti da obi as da obi biase da o mase wo dia wo isika bia nyame nhya na na fa so trader bon say obi obefiri akobia nyame fa no kodra so so fo ye bon say o bo ni ba mo ba ma ni tukwan ye yie obi bi obefiri akobia nyame kan obi ya ka ba so ko ni ko fi aso
do bibias. Na say what the kasa betia. O do bibias. Monica sir. Here. Tepamanhene ene Tepamanhene. Zio. Nansana no. Zio. Se lo se ni. Wasi afa o kasa no. Zio. Yenhwe Tepamanhene. Pomo akotina mu di wo Asantim. Zio. Se le wase no. Wasi afa o kasa no. Ye beta ka growing. Ene Tepa. Omu kwa mtema, omu kwa ana omu dia, omu di ma Asantim. Zio. Pomo ne Asantim sunsumu ye teacher ye chitai. Se le wase wasi. Ene Tepa. Omu ne Asantim nya sunsun etitafo. Zio. Adi entra yede koya bakosem ne nie. Zio, wasi de ntia, wo kasa bakosomi, e no betre matemu. Zio. Se ebrebia no hwe de ufre. Zio, se le react no, wasi ebrebia, woni pa bia ato a e he esa o he ba bia ufre. Zio. De wadro. Ene de wadro. Zio. Ene de wode kro. Ene de okro. Ene na esa ba bia ato a o he. Zio. Eno ntina ena yedi Tepamanhene the 25th year. Zio, wasi nyenti o kasa ya se, eni ba bia otutu a, o ba bia wadro, o ba bia wadro. Ene ba bia ufre, ene ba bia okro. Eno na nne ama na Tepamanhene. Ene wanya mfia duonu a, ye na ye asemu ha. Zio. Ebrebia otumfo kase. Zio, se o kan no. Wasi bia kotokoya se na o kan, e no be ka temu. Zio. Osemama mo asante sem ehiam. Zio. Wasi se kotokoya kan wasi da bia. Mumu asante sem ehiam. Zio. Na obi bebi sasa asante sem ene say. Wasi o bebi sasa asante sem no ene say. Yewa o betrem. Zio. Ebia wo bia odwene ukro. Zio. To wadwene asante so. Zio, wasi da bia wo bia no. E se odwene ukro. Uwi a wasa ga dwene asante sem. Zio. Efse wunya bi ma ukro a wanya bia ma asante. Wasi se wunya bi ma ukro a wanya ma asante. Zio. Eno ntina na yebo Tepamanhene na basu. Wasi wunya ma ukro a wanya ma asante nti ene nne. Yebo na Tepamanhene abaso. Zio. Se wotim fie de num fie nim fie so a ekire se wo ba no ya brante kwa pa. Zio. Wasi eno se we na Tepamanhene na wo tra konya so enfie de num a unu sa mpa na Tepamanhene wo tra konya so no ya brante akra. Zio. Eso mo hwe de watim de aye amatepa ne Tepamanhene. Eziara de na Tepamanhene ayama Tepa. Zio. Nursery school education. Akwai school. Zio, wasi wo de yere Tepa aye ena akwai school dia ko bia no ena na Tepamanhene wa ye bi. Zio. Obi ofri Tepa bia de nse sinebo so ofri Tepa. Zio, wasi wo bi ofri Tepa program bia o kasa wo de nse sinebo ma ne usampa ofri Tepa ni nyina ne de na Tepamanhene ama Tepa aye ntra. Zio. Eno ntino tumfo kan se eno ne wasante sem. Wasi enu ti akotokoye da bia o kasa eno wasante sem. Eno eni asante sem. Zio. Na di bia bre asante. Zio, wasi o kwana na bia na di bi swapa abebo asante. Zio. Eno ntino yo asante kasa bi se. Zio. Ni opa de akokotoko no ye nyana bro. Zio, wasi enu ti na wasante kasa bi se. Di opa de akokotoko no ye nyana bro. Zio. Tepamanhene waya tie. Enu ti se we kani wo po na Tepamanhene abaso. Wasi na Tepamanhene wa ya de pa. Zio. Eno nti otumfo se ode ne nhira. Zio. Enne bibia ade man se obesa tena so mfie aduonum biem. Zio. Wasi se dai wonu aro fa se Tepamanhene ka tere so me ka tere na Tepamanhene. Wasi na wo di ni fie aduonum wasi sira no kosa asa di fie no aduonum asa ka na Tepamanhene. Zio. Omo enim se de Tepa esha se de adrone no. Zio. Entina otumfo e bona baso. Zio, wasi dudu na enim Tepa asase na de Tepa adroi enu nti ana kotokohe ena wo sa na Tepamanhene. Zio. Enamfo a ewo America okoye Zio. na Dallas Houston omina se omo we no a happy silver jubilee. Zio. Se
yɛ wɛsi ni wɔsi na Tepamanhene wɔn nanfofoɔ ɛna wɔn nanoma ɛwɔ amɔnɔne wɔn dodo na ɛwɔ America ne wɔn ka ne sɛ ɛnɛ ni awɔ yɛ nyame wɔn sira papa zion. Happy 25th anniversary. Wɔn se ɛnɛ ɔmo ma awoda pa ɛnɛ dwumadi awudie ɛnɛ ɔmo awoda paa zion. Utumfo nkwaso asante nkwaso. Zion sɛ yɛwura kani yɛwura se sante ne kɔ nkwaso asante man nkwaso nananom aman nyinaa nkwaso nananom abirempɔn mo nkwaso ɛdikurofo nkwaso atrakonya mo nkwaso zion. Yewura wɔso wɔhyira nananom nyinaa kosa yewura dɔm nyinaa mo ase zion yewura dase eburu. Adenti ne bube ne brebe nse se bube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tonte ye no nsa na ye fa nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam efafam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya